Akwa abade aba Manhyia fikesiem samre Berekum Manhyia e na afi agona Manhyia e ba be ye nsuaye e de akire yewura asante kotokohene Otumfuo Osei Tutu otoso mienu abusua Berekum Manhyia na nakrobia kofi asante de hybrante yeyi ne di kire Berekum a ebi mu ka so mu ntia so mu mpene omu de injanhye nyina koto so samre de aba so wa ye nsuaye no de akire eye Berekum amenne obeye nsuaye de akire yewura enye no nkwasa me friends traditional council aduru asenti na na wiafia kenten ono nso aduru ha se ya bibia nso koso nti na na ma chankonya aba bepiem wo Manhyia a bibia bekoso wano enne yewura beje nadwa ama nsuaye akoso ye suaye de akire yewura asante kotokohene asante manwura ye suaye de akire ni straight enti enne amamre ne amane bekoso wo Manhyia fikesie mu enti kamo nhwe tv ho enti unya subscribe ya no subscribe na do adwenche na ba no ahye video na modofobia nya bi ahye baby a wo hwe ye free fato comment section ho why na wo chia na no nso hye comment section ho Bible so meni na kakra ni na Berekum menteme ho ase ba honom efa ahensie ho na abusua ni nyina ne se de hybrante a Berekum Manhyia na afei eye Berekum nananom achankonya esi ahene ene etu ahenefo yi no no eye nana kofi krobia asante omu yi no se ono emom na emetena Berekum akonya ne so no omu so omu mpene so omu ntiase nana menteme ho ase kakra wo ho eno ene beduru yewura nim menteme ho ase wa akonya ho a ewo se yetimi siesie wie ansa na yeyi de hybrante na kira agye na tum enti na wo se yewura pem so asante kotokohene esiesie menteme ho ase ewo Berekum akonya ne ho no enti na ye menteme ho ase between kontire na afi na ahema eni se memfo aso mentiase enti kontire bepiem wo Manhyia fikesie mu ema yewura ekirechire bibia mu obi ate ne ho ase ema ye behunu kura se sa kontire kura no na se ni mpon ase bia nyenchen eni na ahema abusua na ese na konta twetwomutwa obeje na konta sekan ono ene de hybrante na nakrobia asante enti abusua na kyerese ne ani bo ase bi na ekotire mu nti bibia kototo ye bibia todin adanu anwumre na yegina ha yeyi de hybrante ne kire ye abusua yegi ni tu mo pe ene yeti se Berekum ahensie foforo akoso wo honom no mu ntiase ye ntiase ye ni abreko yenkotie yese ekwan ya nana hema Berekum Manhyia fa so a oyi nana krobia kofi asante de hybrante no abusua se anya ne kwan so no nisan se Berekum de hye dua no abusua dua ne ye miensa abusua dua ne ye miensa de a na kire se wo se abusua dua ne miensa nyina na behia no mayi no enti na ahema nso so an consult obi a ene ono atena ase a oyiye eba san so asebi na ntwa ye nya amamre ne amane no na wo se omu ede asem ne kodan court abusua na we die kasa ne nya mu asem ne be course ye ntia ase na eso mayi ohene foforo saa da na ye beyi ni kire wo Manhyia no ede nyanya agu ne koma soa no omanso no apakem emrante wa mienu miensa bi na nkomu so na abusua bra wo hwe video no bia mo hwe TV ade ba be so mo omu so ohene ne kra no de omu si wo ye ohene ne kra na abusua enka wo hwe ho no enka wo mu yi na hwe wa amagese omu yi na se akonya kra ne sa enti eye mrante wa no ekopie mu Berekum ahemfie ekoye ye ne abre ye ntiase wo Berekum ahemfie nanso bra na Berekum Manhyia ene de hybrante omu yi no so ono na enkotena Berekum akonya so ene concern youth ni bia you can say oh akuturukufo ye omabobo ye ya omu na Manhyia yi omu koduru Berekum no na obi ani Berekum ahemfie ho no we kire se na brante bia ni ho enti omu anom so omu ntiase ya mpene ni nyina so na omu nyina omu ye mama na omu nya brante ne enti nanka oba ye na ye yi ni kire ye na ye gi ni tum ne benada no enka ne dwada ne next week ana ne dwada so no nanka wo kwa akoye nsuaye de akire Berekum man nanso mentime ho ase ne oye ne court injunction ba mu enti amaso eno sa man de asem ne ba Manhyia ema bibia to ye na kyese ewo se nsuaye no okokire okoye de kire Berekum man enti okoye kire Berekum man no na nse ne dwada so abusua ena oye kire Berekum man na ebeka nansa no ena ehu so mu ye press conference abusua asunaba omu de ne konka me ne asunaba etwetwe nkomo ne bo nkomo ono a na de adu pempanso we ene itimi ka say ya asunaba nti awrade nhira ba bibia wo bia enti wo san ye na beka nansa no ene ehu se press conference bi koso e wo Berekum ene nyina ne se abusua dua foforo so omu ntiase na na hema amfa kwan paso amamre ne amane so na yi krobia de hybrante no
ne esi enti ase nti obakwaje court injunction de krata kakraka ebe kireye na abusua ne ade ebe kine de na se wani sese me ka kirew ese wani ensese me ka kirew abusua ene asrafo akuku dam emu emema ma sojafo eye police officers emu echese asrafo ahodo fire service immigration for omunyina bo chenkuje dompem e wo Berekum manim se wa wo so ye be ma so betiem no get out piebra na baba betoye enti abusua ne nya fedi agro kra eda ne duru so e ma awurade adom no bibia koso toten ye de hye brantia na crop ya sante eso akofunam eso aye e de kire Berekum man owie ye no e na kire se atra nkonya na se nkonya etwa ne ho ahia nyina enso ebesua e de kire no e ya amamre ne amane esanse wono e ye ohemfoforo aba ne kise wosam nso mbesua e de kire no enti ene na omuba Manhyia fikesie mu eba beji eye da omuba be ye nsuaye de akire ye wura ye nyina nim se ye wo krom ha se ye wura tia ne na echi ankanya sa enkensuaye no kra no enkoma ye ne dadadada enti ye wura tia ne na echi kakra ekọ eye Canada memu bia ya na enkrofo bi se ye wura entimi nkọ no ye wura kọye ekọ chinchini ye ekọ bo anan ekọ bo nkompem ebusia kọ ativi kọ na afọ kọ aproye kọ atoye ema Ghana ni wiase nyina hunu se ampa asante kotokohene Otumfuo Osei Tutu otoso mienu waba Canada ema ono kra bie na no kaaye se a edie na ntimi mane ma Canada ena mo amso o ma Canada waba na ya amamre ne amane entia enti na ontimi ma Canada no ebusua ne eno no enti eno ena twetwe Berekum nsuaye no ene agona nsuaye na amasa mre yaba bepiem abusua nenne ye bepiem no agonafo eba no omudi akonfo ne di omachi baaye yaba nsuaye abusua yaba jedam nsuaye yaba akrodie nsuaye yaba mampon nsuaye yaba nsuaye nenso agona nsuaye ne danso de ba ne danso ne so omuba no omudi akonfo na aba Manhyia fikesiem hase ye bebisa se adan na agona nko ade omama kwan amomudi akonfo aba ebusi omudi agoro ewo eye Manhyia fikesiem gidigidi a ye bebo nkompani abo anan na afi yakọ na de wo bia no ye bisa nananom ebisa omu se asodie na wo honom a ama ennei no be agonafo de omunsuaye no eye akonfo eka ho enti ehwa na anama chankonya gusu abusua omunyina de omani echirem ewa ha sei fefefefe kama se de etie na afi se de se ne fata se de se na se ye fata afi yenkwai ye mumra Manhyia fikesie mu na afi Berekum man ene agonaman age adwane yemfa ne nyina emfamra emamesomo se de tie fefefe kama enti amamra ne amane na ekoso ewo Manhyia fikesiem ne amanhene mienu ena eba be ye nsuaye ede akye yewura Otumfuo Osei Tutu a oyitoso eye mienu enti ene oba Manhyia fikesiem na hu se yabotuma sevi wadaroma enye brichi na aboye nemmom eye nsuaye na wo nsuaye nso de ne kire se ene jenko esanse kro bi nso so eba beji ni wura ama kro no nso etumpon ye hwe Berekum atimu se enema akoso wo Berekum no abusua e ka sesabi akra anto to sanse na menteme ho asene ne doso na mempene no ne doso papa na mempene ne doso papa nenso de Nyankopon beye bia no eye de Nyankopon beye bia no eye Ankopon beye bia ne ye enti egusu a ye wo Manhyia eye fikesie mu a ebusua amamre ne amane enti ye hwe konfo na ogina honom na o wote yetete no wakom ono nso eka eye agona efo no ho a omatimi ababa beduru hase enti ye bisa se adan na agona de ebusua omu de omu ahyefufu a ebusua omu abeduru hase adan na agona de omu ahyefufu a omu aba beduru hase no bibia bokoboko kama
bibia boko kama nti abusia yeguso awo eye Manhyia afikesie ma ye ne wo mu ebo nkomo se de etie na fata nti ye won sembisa ye bebisa wo mu ye bisa se de ye bisa wo mu no abusia ye wo Manhyia eye afikesie mu nti manyame maame wa ha se bia amamre ne amane kwan so obetimi ebisa ensembie maame apom te se nyame adome ho ye na so nyame adome ye frem na na adwo efi mu hwe TV na so efe ma adwo akwatema efi agona krofo nso nti Agonahene ni nso ye nti na ena akonfo agro ibae ba twan ye hu se bia sida ade nti na ene de akonfo ba ye hene no ye konfo hene okodwa bose na akom di nachi ba bibia obekọ bia akom di nachi sanso ye konfo sanso konfo anochi kurum konfo anochi ekurum ena ofure nti amwampa akonwa no e kire se okọ ba bia je sakom e kana ho enu nti na de akom di nachi bae no. Wow. Into oye konfuhene nti na oba ya na wafra ntuma fufuo. Oye konfuhene nti na oba wafra ntuma fufuo no. Ro kura chinye fita. Oye konfuhene sanse ofi anochi konfa anochi odi akomba wiase. Ye akomfa anochi ochiri sika adwade bae. Konfa anochi ochiri sika adwade bae no. Kuro no free amompa konwa no konfa anochi na chinde bae. Enu nti na okoba bia na ofra fufuo no. Wow, ya da se bebre. Nti se mo be kroma kosi se obefri ha se. Obe shai. Nti obe shai che openso no. Ye komo a brebem na woku shai se bibi che ohene wi a. Ye be sa komo a na ye kwa sa de akomo de nachi. E de na kofie. Wow. Eni mama mre ne de efe. Pa ya mama de efe. Ne efe ntiti amamre. Titi obi ka titi obi chire no. Titi amamre de efe pa. Nti we maye ne mfie be se ni. Bebire me kwa me beto me me manya mfie aduonum. Eso beto sa amamre ne da ho. Nti amamre de ye ya chepa. Nse mun kwati ni da. Dabi ye kwati nda ye komo hene de ye ne kwati no. Ye kwati nda wo frɛ no pa frɛ wi afrɛ nwumra. Dabi ye di na chi ne ko. Te kwati ne da. Me da se bebre. Na wonim nana kakra. Nana minni ne kakra. Kana ho ansem kakra wo hia no ne sai no sitie. Oh nana de se do sitie wo yi ni papa. Wo te mama obi bia wonye yimu. Ofo obi de de kan de ho. Ebra wo be kire wo ba bibira wo bia wo beto nsafe na se wo ahoyehia mu bia wo be frɛ no wo fafo ne frɛ na ha na me gina wo asem se na to kwan bi be fa so ba be yi wa fi mu bia wo be fa so yi wa fi mu nti na de oye hiahwe oye ni papa ne se wono a nananom timi yi ni se wono na emefa Agonahene no moni je ho pa ye ni je ho pa ye fua na so pa ti na mde moni munyam kese abete papa panti ne ta na chi no ye ta na chi pa me da se bebre enso das abusia yeguso awo eye Agonahene ni mu amamre ni amane na ekoso no nti yesua ne ma bebre papa ma bibia timi ay kama sa ya bagura mam yo nana wadawroma yo se nana no bi so ayi fita aguna obiri konfo no tinka yen tuntum nka yen konfo tuntum nka ade kwase yanko an ye kura fita adwin fita bodua fita sotmase enti obi anka oye konfo bia de na mmom savika frache enam se yetu yedura manfon so a nya kai ya no na enhin enne no ye ba kotokofie abese bibia akire ye ewura okay eya nibrem etina me no wakasa no se me kasa wo tumi ne ahoden sa na bem papa anti ye bese bibia akire ye ewura no anye di tuntum na emo ye bekom eti akom ni nti ana wo se menua ba no afra fufu na ye mema ye de ye abrafo akonfo obo mi de wo se afam sei Berekum konfo eti meme de wura tuntum a mentomla nemom ono de wo ye nsuo ene tano de a afra fufu anti nana no obia wa afade ye nyina fa afade ba ko nemom uwura akom dipwa ena obehu bia mu nsonso na mpacho ewiase amana mu nyina wafade ba ko da bi obia no sanete yo one year free na no makonfo bi mfra gona no mu tumi mahane wo savika frache se de ade no koyeye no na abontipu ante sanke ya asantema konfo nyina okay asantema ba bia asantema koduro bia no wo hye oye konfo kwa de wo hye Agonahene ase so wasan ko mu nyina ba o mu nyina ma je no mbegu ha fefe ba bia
baby the whole Asante region baby Asante man kwaka bia de o ye konfo a o sha Agonahene ase the whole Ashanti region so nana no be so obono ne ahafo and I make sure say the whole Ashanti region okay if o obono o hen na say ye kan wo kan Asante kwa dia okay Agonahene and the case ye ntu ade nyina ye dey mutu history bebre na ebekoso sa ayo na da bi won so ohene bi atimi aso akonfo se ye be swai etimum la mekom me hu bi da kan ebi nsi me hu bi da jenne ebi nsi anti se ena eside no hu se bi different bi ayedai abam dia na nebe danso e wo makom dia be danso akom no de ebe hu bi foforo bi wo ha no se na no oh da bi we kura no ye nse da nkom gidigidi bebre na emu nya koduru akoma mu ho no aha ene po ani behwe akoma mu ho no pani na behwe aha me hu se na no bi so ba ya na omo na o form sa omo de omo ye omo da akomu esua omo no mo ya enya akom na ye omo fe enya akom tumi na ware no akom aka no na ye wo bibia ne ye de wo fantetiyem because osuma na wura ni nti no ye de ne fantetiyem say ya wo behunu se de akom ni bosu eye de etie eti na wo omo no saa eti omo ye kan se oda adurom sanity na ye gisa obia kan obia quantity say ye wo sumanya ono de waka wa onko baby ye wo suma bet wa anko baby kra ya shawodin eno de sanity enti wo mo ba be gro omo ba be gro enti dede ni ti no mehwe na mejai mo mate mo mo ho no da be na no de unya hu ebeba unya hu yo ebeba da roma ye fria de akom ni kwa akosim ewa ahimfie akokom na emu da na mo be gro no ebeba ai yo said wo mo si atene asechire no de sebio oye konfo ena ode ne ma atena ne nchen yo ya da sepa sedani ho sabria na no ma bayi die ye be konya kotwa kakra mate na me so ne so beti asi na menya wo so atwa mate woni problem abuja fo agora Berekum konfo na mo akon na ene ne di nkomo no o se ha de ne o mo nhada enya agro gidigidi sa no mu wi aye ko no de a ebe hu niam bebrebe sana ti ma manya bebrebe sana ti so ho no sana no Berekum na wadaro ma de na wo ka twa to de me ka twa eto nyina ne se ene Berekum fa no che ba eti asantima nyina momye nsom ne mu asantima na asantima ebetumi etum momye nsom ne mu asantima na amuako agora Berekum konfo na yete ne yebesan ya ba na nanom ebedi agoro na ye kon na yakotwe nkomo na bibia tu aye kama yebu nkomo twetwe no so ya yeko ai Bira Mira no nyamfo etwetwe nkomo Mira na maba na hema ensoso ewo ho Mira me mo akwa aba na eba me nhye fikesie mu ye nim fi be bisa ya ba ne ha na ye ntan hu mo ha ye de da bia ye bai ntan sa ma konfo ene ye eba so ene o ma ne nse yo adawasi na ko jano chi okay ya me fi akuna ya mwasi ya me kom shambo shambo
Chambo na mai na ya mo chambo busia na me catch us say obeti ye wate na wo hu bi da ye wo hu bi da na won ti ase no ene obehu ni nyina you are say su bi ma me so no chambo ase itani o bo bi e ya wa anu na so kwa no ti o ba ya maduru a o ba ya mo o be ko o bo no ku ti ate se de ya de la senta da spray mo e di spray mo kiki ndugo do abati se itanu tuba oh yo ndizo obi e ko wa ko ko ni wasi ko chambo ase bo ki chambo ya ko sigo di ba ya ni chambo ase ke mana be ya wa huru ka ya be ya wasi chambo ase ina ko sa produit no we did the same na ko jano hey I'm not TV don't want them to not chilling kama fani tu badi no passive so nai ana wanyina wo zura akono wona nya abodiri woni konwa sa uki usame se yantama ha no kure so woni se ti fie bia na on the assemblem mi na kanda fi ni ana me pa ni ko ti mi kan so e be ti litra so no dia sa tia ka tire no passive dey na yeni say na Otumfuo Osei ni yanku breko yani obi kon fa okay wanda ni ka go mu ti litra ka ma ka ti ba ya nam sa ndi obi Otumfuo na Osei Tutu asante ma we na ka sa Toto na kwa mfuasi. okay Ana ta akonya so asante ma mda konya ya mane nampai. Wani fosi sa adrebu a. Obo mama. Na na ndo te abayi aso no. Ana mo fura mo o to na na mo tie no. Na wo se ko eba. Enti na ani edi ewura. Eba. Nwa ni yanko brebo. Na me kasi ko. Na obe si akire na ba chinu se o kwa ya wa saba. Adia de bia wuni te wona eba. Agwari hu ni ani be na adi ya na fu. Ati na wa se ye baba dia. Na kwa nyina ba te chiri. Anya ya ko. Akura man to so akwa ko no. Ani ya bai. Ani ye nyina o se ewura ya chama. Ya ka se me nyina chama na ba. Ono to o fu ni so akuna. Ono to kwa ba ono to ba. Ite ono to ura ana eba. Yo ono ko ta ko bi to. okay And not just that it will be like it will be today. passive No, from the point I was having him. And nothing ever done. I was saying, you will say, that time that you near would say, I'm far. One cannot say, I have a team. Yama, yo e wo ka se ko tuan sun duro se kilo ka kra tire I will not want to answer. man tuan e dia Go, and I'm not. A couple of e ya kuna mai nti mo akonfo nyina na waka mo mo be this woman have a new year in the name say, Companati here, Abunadi. The Akazi Comfort, the Abuha, the Abu friend. After they come to Akura, they move. Yeah, you buy, yeah. Let me tell you, you never get eti akuna akonfo kware no betuma ba ma na sa akonfo would be a obia wa kwanya soba yo era oba akunya ida ho fie kakra ni no sai na akuna ma yemu tie e de ma mo akọ na ma ma gro to ba ha okay ma gro to baha to ba ha every say gro ya e ti but o yin ni ko mu a
put another fight. You have to have another baby. You may never ever eat it. Papa over it. I wish you to because you are not happy. You are not going to be a yeah, but that's it. No more bread and the money, you know. It's a vision for NASA and a Hamaniano. It's the ATA. Yaguswa, our men chef, and there and Agonahene will be confirmed not to watch it. Oba now of a CB at the actually Otumfuo in Telma confirming in our sister or my baby drew her no more or more a year or more every diagro. Now be beer to me. I come on. Now I crabashe. It will share there. Now I'm Otumfuo and a lady on my TSC. Yeah, one more elbow. And your Hong Kong, a Otumfuo gun in a Santia Otumfuo de Omura and a Eba. And you know, one more. One more era and a Sabri, Warbano. And you know, Nadia. Chekuri, a bear, a bro, a dreaming test your cry, so intina said ye. Usihuno na a conform and one more bano. Now, my best CB at the actual Kotoko. Aye, into who's I don't know, maybe a fita, a CB, a stew, and a BCS, my bravo, and a comfort bass. I bet you. There was a comfort bass, a comfort penny, and so to me about. On also so abedu comfort bass and so ewo ehano mo a on also eba ai no efe akono papa na wo hwese de omusi no mo ban sitie ene o mo bobre no a wo mo bu ade pa enti obehu ne panyini bia no akoto nkwala na won titie mu no o mo panyini bia no won akoto o mo panyini bia na wonom akoto enti no efe kwa no kwasem ni enne abakosem awamani amane di wo hanom ama wo hu se de esi etie enti efe pa ne de ahomeka na bro adwene ntiase so chen so eburu bibia so a yede ho amane no so atumi de ebremo tese efe pa na no so abedu isabre mehu yamfo manhima ana mehu agona manhima eba ai ana hafu Kenya se number 2 hema so ewo mubi ono so ewo mubi ana yamfo manhima so ewo mubi na tenkwama so ewo for Savage Agonahene Nana a champion man transfer Yadom. I will do Hanoa. So a chance of five for and also every two Hano.
Agona Manhyia and Otumfuo Osei Tutu. Agona Manhyia and Otumfuo Osei Tutu. Enti na de Febroso todo Febroso. Agona Manhyia and Otumfuo no. Enti no cha. Na Otumfuo Osei Tutu. I'm real busy with mommy. And I question. I'm here.
Abusuan san so ma mu nyina mo akwa aba ohene ba media so ene wani guso a wo hwei enti ya mo akwa aba so kokra e de ba ye dwumadi ahodo a ye die mu na nanom dodo no a ene nam kwan so a wo mo eba enti ohunu se ye wura tapahene enso e wa ha ohene wa ha ne nyina ne se wono so de ne sompa afei wono so e de na hofama nyina beta ene nso ya ahodo e wo ho akire ene mamenka obiem se Berekum ebesai sanso na agona besai ewu adomase akorodie ne jadam so de aseda Bere kotokohene eti ene kotokofie de ampaya ebedwa na nanom nam kwan so eba ne senti kan yen ho na ene nhyaya ahodo e wo ha nyina no yemfa ensomo emma bibia mfa ne tumapa emfra bonwire hene nana bobia ansa ye otoso mienu nso aba afei ahemfo dodo no anam kwan so eba ene ampaye bedwa kotokofie efrisa mamre ne amane kwan so no enema dodo no abefa ntoma pefra The last 2 times Mamenkai wo se enche bia na eye kotokohene oma kwan ma mamre ne amane kwan so Berekum Manhyia eba hemfie ha wone nejase ene afei nananom ahodo bi eba ya na afei ensem wane wo nyina sabe eburu na kam yakoye se nipa no bi firi se menteme ho ase ma ne homne so Berekum enam so ama nananom etena ase hwe ntoto ya ahodo wo betumi aye ama afantoma pefra na asumdua ba Berekum yewura kotokohene Otumfuo Osei Tutu abebio otena ase wo Manhyia fikesie mu no ebra Berekum Manhyia ba ye nkomodi ahodo no nsem ahodo bi koso ema Berekum Manhyia yi ano ka kire ne se amamne ne amane kwan so de ono de nkowafa wayi ne hene nanso ebra registrar ede enkrato ententemfidie so ka kire nanum atena konwa se wo momra ema me ye nhwemu ahodo bi ema adwumadie no wo muntumi hunu kwan wo de befa so no nokure ni entumi ankwa nkosisa abusua sabre antoahene ena wono so etwemu a wone natena nkonwane ne mpanimfo enso akọ ya womo so ekọ akọtena se ene amanhene dodo no a ebeba mamenka nsankyereni bi anapɛsi ye nkyerɛw onum sɛ korobia sante kotokofie de se dwumadi akɛse se bi wɔ hɔ a bosomuru kanya ne ho sikadwa wo so ne ho na afei ahonhom a ɛwɔ asantemamu nyina nso akanya wo mo ho etienne ebo anapa bɛsɛ nonson kɔbɔ ne nonkono breso no ohunu sɛ wiemu ye kusu we kyerɛ sɛ ne kotokohene tena se ama Berekum aba abeye nsuaye na afei agona so abeye nsuaye Berekumfo anoche ne fie Berekumfo anoche na kache Berekumfo anoche a asante abakosam ne amamre ne amane mu oboa ye boa sikadwa ma sikadwa beye sikadwa ye ne amanhene ne aman dodo no atiri hye santehene ne sikadwa ase ene ne komfo na eba beye nsuaye asante amamre mu no obi obeforo sikadwa na wode wo Berekumfo beye ne bosom ede beye ne komfo bia no asante amamre kyerɛ sɛ nani ekɔ aye agona nkonwasɛm ho yie pa nti ene ampaye bedwa me ka no kra kyerɛ mu woburu na masɛm wadan sɛ ne agona komfo aba Manhyia fikasie mu ha no me nhunu bi da me wiase abae akomfo a aba
Womu nyina di odo bebu odom. Womu abegu hire abo fita frise aguna oye fita. Sa aguna ye fita dia na ene etwa se akomfo dodo no atumi ba na womu babegoro ewo Manhyia fikesiem ha. Ene ma menkai wo se Berekum beba. Na na ebinu mu bisa se na Berekum ba wo ba na se bie buru se bie kronto. Womu aye so womu nte ase yafo obi ase ya beti so ye kosa no. Womu nso beba na asɛm a na pe obi bisa me no asɛm a meka ye ne sɛ santehini tumi atimi akɔ Canada ama Ghana awe ne match no de a nya de sɛ obi abetumi abɛyɛ mensɛm wɔ ha ɛne kɔtɔkɔhene na ɛtena se enuro akode ani tuo aseka nyinaa bɛbrɛ ne ho ase fi sɛ kɔtɔkɔhene asante amamre kyerɛ sɛ so wotwam na wotwa nani no hunu sɛ wohwɛ no kora no abrafo akyi wukun efi sɛ yenim adwene ewo tiri mu ahwɛ kɔtɔkɔhene saa eti ene wɔtena se ano wɔtena se ene wɔtena se atumi nyinaa bɛkana no watum ode ayɛ ahwɛ nananom ahenkwafo ɛso kɔtɔkɔhene eno na ma hunu sɛ wodi mu yɛkɔ yɛ kɔtɔkɔhene kɔ Canada wɔbaa bi bɛka sɛ wɔyɛ Ghana king na manfo so wɔ monte ase ene yɛbɛhwɛ kɔtɔkɔhene na hofa ma ɔde bɛtena ase so ɔnya Ghana king na mo de mo amonka ode wo hene wɔ hɔ a yɛ abondin yɛnso yɛbɔ yɛ hene den medin di asonaba Kofi Mensa Abrampa yɛ mo akɔ aba yɛ fidi kɛse yi so ma yɛ ma abrɛ na afei kɔso abo ani akɔhoma na nanom aguso aba adɔfo a wɔn nso ɛbɛ nyinaa na wɔn nso ɛbo ani so akɔhoma. Abusia kwaso amu akwa abade aba Manhyia TV so samre Manhyia fikesiem na samre ye wo no se dem de ka ye no ene Berekum wo nsaye na afi agona so wo nsaye ma remfi nso se agona ne Berekum esaye no na jadem awu adumase ne akrodie nso ba aseda enti ene de obi bese ampaye ebedwa enti ene ha ye biti beja obese ye kukrompo na ye besowa enti ene yesua amamre ne amanne bebre de afiri eye ehase ma rewi se mre bi atwam a ye ka se Berekum eja so aye ho no me mpene ye nte ase de hyebrantie no yamfa amamre ne amanne kwan se na yi no abusua dua na ye miensa eye nsia eye nson eye sei no enti ye nte ase ni nyina abusua ene nte ase ni nyina mu nyina mabodi nyina ato enti uti ase o nte ase o ene de hyebrantie ni swai ama wiase ne Ghana nyina ehunu se no any Berekum eye hene ono ni Berekum manhene enti enne Berekum manhema na aba pa oba di amono oba wonsinso mansa na waham oba ya santo a watimi aba beduru hase fefefe na Berekum manhema e beduru ase ne se oto ne se wan review na se nye Berekum manhema no oba owodo wotema owodo bia onyenyi mu sei na abusua oka ne ho asembone na ne okonkomo so ene bebo so samre die Berekum manhema ene na trankonya ababa beduru hase abeduru ha fefefe kama bibia nso ededa na akwan mu fefefe enti abusia yeguso awa hase nso aye ne bekoso enti ye de wosa wutie bia na ye haya ne bemwate se de ne yama awahunu se agona eba bedwa ase ana obedwabomu a wofra ntoma fufuo no eye obiri konfo anoche konfo chiri sikadwa firi wiem mane ba ya menne asante aya asante madaroma ono enti ena ema wo mu wura sei enti ono ena amasamre ene uko agona na ahemfofo ebe dwabo ase a omu efra eye ntoma fufuo na busia samre Berekum mining so aduru ha na timi sa agona aye biti beja ene agona aye biti beja enye fedi agro crowd timi say yes amamre ene amane ye kasa ena agona me yehunu say yes ye de konfo
eba eye nswaye ase ye de komfo ebe nswaye ase omam ye hunu se aso komfo be nswaye ase abusia obi be se mani ye hunu bi saada aha ye ne ye hunu bi saada nenso ene de aha ese wasi yamla ne nkasa ti ye ye hu bi saada enti ene de otimi sa amamre ne amane na efa me ati ase obiri komfo no che ono enti ena amasa amre we nyina ayede esie Koto Brija Kwame Akosa. Sima fune mbem ye. Asanteman yefunu. Oboda. Asanteman. Me dey na nya asanteman yefunu. More life, more talent. Aduma seti. Yo, mi ra da Roman na kuna. Asanteman komfo ena sabri ene obesi bi achokota. Musa akonfo wa. Enne amama na mane kwan so de na ka kire edi kan enya agona nkwa na isai ne okay Berekum su sai ne ti enne no dan ye Berekum ene agona na de ma ne ye sonko pa ye se osante hene ne yonko be kire ni one ne kekira asante man owi a kire o ma na agona adwa asane ekodi adonte adwa no enne no obesai na se de mo amunim comfort ase na wokom na obi abetina so comfort entrese ni bakro ne kom na enne no na edi ese fata se na nanoma comfort eso ba ebe pra soro pra form na ekwamuti na edi adanse se ampa agona manhene eba uyi agona sumankwa ena tepa intense intense me ka SMS sumankwa hin sai hu akonfo ni bi so wa hasa ena we no me ka say Gen Z fo no enhu bi da Gen Z fo nti we ka say history in making nkola no men ka say prasa fo no de ye hu bi da yo wada Roma yenhwe sade ene aha esi etie no ye ka agona no a na chesa konfo no agona konfo nkwane ni obeba ha na asa sentiment nyina on se o hwe ba bi o motena me hu agona konfo wa ha me hu asanteme mu a konfo no mpanimfo ni bi me hu konfo abas me hu konfo polena mu na wo ha so ati ase na e kire se edi se fata de dwumadi na ye koso no so mbeta e kire konfo makoma chi na me hu omo ina wa ha uyi agona konfo na wo se wo kwa agona se ya krofo so na ne akonfo gu ho bebre sa ba omu na ni akonfo mpanimfo ni na dodo na abecha chiri okay sa na chi yo yanko Berekum kakra yanko Berekum kakra yanko hwe ho amanie sisi ame no kasai se ehuru so kakra ewe Berekum ho atete se nkofo bi se omo wo ba ku bi anka omo enkonyasofo no koto aba mmire bi na nsem bi omo so raise for ho no bacho ebra Berekum ensense omo free ha kwa na yete so obi yakopeja wo bi na yakopeja ni pa ko ne kosi sai ankosi hwe enti sankrofo no mo kasa asantefo to nwumi se kanowa omo kanowa omo ye no wa kanowa ya ye kanowa ya yebo kanowa wa kumpem san wa ti bekum asanti o kanowa omo ye no wa enti yen so aye bola suja akodi akira udu nso na no bedu nso no sa ti we yen so sa na me en clarify bibi sesi a okay me hu say me nuanam nsentrefo me nuanam akonkonsafo bi ka say and o tibu abuduro so madama konfo on tibu abuduro so na adwa wote so ago na adwa panyini aye konfo na adwa ene amoampon na nye boabuduro ne ye ne bosom enti boabuduro ne wo ho bosomfo e wo ho a wo hwe e man aduane ye ho amamre ne ho amane
so ati sana adene tientimu a mo tiechim ye obo abudro ene ye wa amwampon eno ne wo ho yo tamwampon konwa na isi a wote so no na menko honum kam ya be ka amwampon no hwasem na menko ho menko honum yo ene na ene ede ne ye ba be hunu de ne be o ene de nsoye minim se amamene amanne beda di ama Berekum asai na minim se bia abona ne bitwato is eduru sabre na akonfo na yonko eho ne betem panyinsem eho ne behu kwan a asante konfo ofira wukugwa aba ne nkeka ho eho ne oso ye kwekwa ekwemenhia ye kwekwa ekwe twem na ye de nya ya de tewru na de henya eti ebas na ha ne betie mpanyinsem enti mu amba menhia mfa ne tra no mpanyinsem ne abra obi etufo eyese na yewura ewro mpanyinsem na guo se ye wa akora no sana de netie enti eduro no ma betie mpanyinsem efiri akwam de beba edi bewie ne baabi akonfo ewei di na no ye bekire konfo na anim se konfo ne dan wadu konfo no chi fie ewadum adum ayi mentro say baabi agntc dan baabi samra hotel enie oba nanimu sei na efie na eso konfo fie kantete eho na konfo ni fie wo enti uko eyi a adum ayi obro no ye fro no ma don team unim se konfo nso so wa don team fe ko nimti eho na se de atie no ba konfo wie de obekonsuma kwa hene efie eho na chese obekọ wie na nsana wako abona na menyanti yese unse echna da pa umudwa ne wuku ada no nso so no ya wuku de ene na one nananom kakra ne krofo na ne ya wada no mate so obebodwa e wa agona no sanete yo yate ya da se pa what in say ne pra summarize na etie kwa na chiremu na de maye no yate ase yi pa mu meyi mfiri me ko mai ya da senso so yankopon enshira na na mo fa me yem interview na don ne bring na no o kan ye ho na yetumi ye interview na wutu ne sa afra ahwe o de na wu ebusiantie ne no ye da se bebre Awurade onshira o papa yi ebusia yegusua ye wo menhia fikesi mti sambre de nanu ma chankonya ade adwa ebusia bibie koso wano asante amamre ne amane ekwan a ye faso a nananom ye nsuaye ede kire asante kotokohene Otumfuo Osei Tutu a wotoso eye emienu ena sambre ye wo menhia fikesi ma abisia sambre akom no na ekoso no ye kire se ye wo sambre eye eno na ekire wo agona amamre ne amane a ewo agona akonya ne ho no aha ntina no ma egoro ekire se agona akonya no eye obi konfo anoche odo chi sikadwa every wie man ba ye ebusia amenne asante abaye asante na asante abaye krabehwe na ye ti asante wa ekiri ne benteye no eno na sambre woni ebusia wo ehwe no ebusia ye muhwe TV mesho so ba sa no subscribe na do ade nsa na amodo ko bi ahwe sambre de nana ma konfo na aje eja ewo mi sabe kuso aha nana konfo na aje eja ewo mi sabe kuso ebusia aha ye huno no amamre ne amane no asante akonfo no obi konfo no chi ono na da ma ona ekisa se ya to wa ekire se agona memu se ohini biara ebe ye nsaya ewo se obi ye chire efe kama amamre ene na amane kwan so enti abusia ene wa do abusu a wo no efe na akọ no nso nana no mama ya se ne me bia se nana no mama ya na mama ne amane se bi nsuaye ni mode na emu so akọ no sa pepe aha yewo eye menhia fikesi mu aha yewo menhia eye fikesi mu ti samre de wo ha edom aba peso agitwi age dompim nyina anya dom bia se omufu eye asante agona
de shebrante no mu ni si akonya so na no be ye nsaye de ahwe yewura asante kotokɔhene no ono na da ma ono ntinene omu nyina de omu mu nyam kese ababa bete akire na afi na yefe na aya akono na afi esipi esita ankasa ene unu sa ne ma we nyina eye nanano ma chankonya ene adehia ewo agona ene ne mpotamu ena sambre mu adu eye akase omo ena sambre omo adu hase no ta mamre ni amane no bi konfa no chi ya o chi sikaja fribiem ede ba ye no no a enti ma re se Berekum man fo wa hase ene ensaye ni Berekum ena afi eye agona Berekum man wa ha ena agora enso man wa ha enti ensaye no eye tu ena aseda ne nso eye tewe jadem ewu aduma se ena afi eye akodie enti aseda eye tewe ena ensaye enso eye tu eye denia ye beda ase no na ebi nso ye sai na afi ye de atrese de de ahyese de tie ntamamre ene amane na ohunu no agona de mane dance ya kire wo mu se eye Berekum anoche Berekum anoche ono ene ebusia waya masamre edem sa amano edem sa enti samre yeguswa ye wa hase ya ye yeguswa wo eye ahase ya ye abusia eye mo hwe TV obaswa na wo do nsa no abo subscribe temne so ede amame na wo de wajenhwe na to na fei wa share video no ama odofo bi enye bi ahwe se ene Berekum man ena fei eye agona man ebeye eye insaye ewo Manhyia ahemfie enti na oba na wa baba be chebi na ayefe na ayede kama se de etie no tie mo nwema na busia mamre ni amane e wo no ye hwe de wi eniema simi ko na ye hwe de wi a eniema nso esimi etie ewo asante amamre ni amane mu no ye hwe abop te say what's it there what the white nkaye bisano yanko ye maame no mu ho na abusia yanko maame wa ho na me bayo abop te say adumo me di e fam na adwa na so FM free afia ya mo akwa baba mu nhwe TV so ene wadaro made na de ma bepie wa ha ene de bepie wa ha say yesa Agonahene wo be so atire Otumfuo na maya baase na Agonahene o tie se ono na ye yi no se na ho ye wo eye manije eye ma ho eye me fenso so eye wo fenso wo ba ye ya wo hu se ne me ekoso wa no se na wo hu asante amamre ni amane asante amamre de eye simple eye kama eye abotre ekundie nko ananom de mbibia ye boko to boasimu ene na aka kire asante hene de ye ne ma se won kura ya enkosi tamwa na raguruma obeje ebu ato na yeso yafso ya dim na nyama ba me da si bebre me fefe na pom te say me si wonye ye to aso Agonafo me kwa che bibi aboko mi fra Agona okay wono so si won fra Agona na me aso obu ofise abotre wada roma ebuse egusu na ma pom te say abom te say na me adumo efrem na adwa na oso that's why efrem na brejamfo na ko hine bai that's why we ja kobo ba mu be bo Agona man hene ba che be gra e be bo Agona man hene ne oba be swai ti amamre di amanie ti eba ne na ba na na porena ni akonfo atwa ahye nyina ye ba ne abetai na Agonahene achi sani nka konfo de nke bia nke ehu se mo koma ya na nka ohini bia free mu na nta konfo ko mu di muduma ba we de ye si hene ena ye ba ahemfie de bia nso ye hu bi sa da ye de na Agona nko ade konfo ta chire sa ubisa me no kre tete ye beti se ya na konfo anochi ofri Agona ti amamra di amanie ti o sa ye ba ne di amamra betu ba bi amamra da sa na tie enti na hu ye nea ye wo ha sa ye ba ne ba ba enti agro ifri ba cho agro ifri maduma
ɛna na bus ɛna ebi so free agya akobɔ ɛna na polina ne na bus wa ha e ba chana na bus wa mo pia mo ni kasa ya da se bebre ebusuafo ene eno no aha samre ya de ya ni chim na anu makomfo no egufu a omu eba na fe omu aba abekọ aha ewo eya ha say ti da de me say ampaye beda the difference between other insuaye any asante agona insuaye no eye akomfo so there is a very big difference ekra ya aha enye fe di agropa ti nsuwa wa ha say akom na ekoso mo pia sumai ne ba
you.